Asiano so na ade share ya wo mo Obomeng-Besease kura eno wo poyamantemu se Social Security and National Insurance Trust ne de nka wo mo ni je ho na nipa ni mudodo no pa nti ebi mu kura de susu se eye dwurumudie bi anhwa na obi de ne sika akoto ho na yi ni ade ne nsanka sembebre nti munim de pa no nheda nko wo mu ye bi ni Adom TV Kasee edi nkomoye. And say beyond a SSNIT Jamaica no edin foforo eba ya watu ne din SSNIT ya we no hwe se akuafo adwadifo ne Jamaica ahodo ebetumi de wo mu ho ahyemu bi na hwehwemu bi a impanyifo aye wo Obomeng-Besease ye no wapo yamantam no mu ene se enam so manfa wo honom no entumi enti seed nhyehyeye no ase ne nti no ena ma omo hwehwe omo ho a ohunu se wode wo ho ehyemu bi eno nti Adom Kasee enso de mfidie kɔ honom a ye ne kromafo no bi yetwetwe nkomo wonsem bi a wode yeto yenim eni SSNIT no ebi a menyi edu 60 years no claims na ade no mi hu kwan a me de be fa so ena ebi wo kra ye se on table of na ade akwa ho kire okwa obi a mpese obi bua o SSNIT no mate ho asem de but nya bebiri sa SSNIT na wo kana me de me hu be ko hyemu ebi ebedu ba bi a me hia scan de aye ma ade no na akoye twema me ntwe be ye fa ha si ha nti me de me yese me mpesa nka me de me hu be hye SSNIT nim esuro wo mi mu na ba adwuma e for de no monza ka omode eno de mentumi decide ma omo because omo ne aban asem me nya aban adwuma omo de omo ya aban adwuma eti omo ka nti betimi ewo omo hyehyɛ ya omo ne aban akom de me nya aban adwuma bia ntino mentumi ne aban nko hyehyɛ bia me pa cho SSNIT no kwa na nkasa no menti ase ntino enkama kuma se menko di akiri memfa ehu ko wura mana nti menti ase ntino mentimi masa bia onti ase nso no odo hu bekwa kohyim se omo kyerɛkyerɛ mi mu na Thomas mu a se Ghana no kura no enkrofo timi fa kwati kwan so no ewia ebokro no e wo network ne na asefo so bibire kura ebi kura na nipa no ye okronfo na obo apa no abeye SSNIT nti so omo miehunu enipa kan no a oba bedi sa adwuma no dia oba bedi dwuma no sa dia ebetima kan akoma no ma di no kware so dia mayen so ahu o mu di no kware mayen dia ebetima kan yakoma ne so ye de ho awuram kakrakra